Asante, Queenmother'S are great. Video be circulate your media na so me video ni kan wa sakakra bi video ni Aganom sa video bi a circulate your media na so a aye manfo adwene nya na ye ya amamane amane kwan so no yesua ne ehu no ene e ka kire mu aye Bechemhene ma oyo manhema ma so kwantan ma oyo manhema ena mampohe ma oyo manhema the second in command e wa hema foni na ma so kwantan ma ene eye mampohe ma asem bia ni ho na amamane amane kwan so na mampohe ma mo kire ye no na wuni ma mamre a obefisi asem wo ho assemble any ho if you say ma ma poema agota ni mi achi e na se bi omu nyina Bechemhene Dote ye enti se ni akamfo amamre mu no kunya ni ye nchia ne nsem no saa na de otie ye paso so amane amane kwase ye nchia ne nsem enti amane amane ne kwa so nim se ye nnuaba Louisa a wo ye maso kwantan ma oni mama mani amane bebrebe enti nyema bi wo ho a amomfa nche no enye se bi asem wo ho na amamani amane ne yina yesua ti bibi se akoso a enye nkyere se bibi bone bi wo ho asante ye dodo ye ho ko asante eni kan ye na nanom de nkabo mu na kyira asante man enti ye na enye ye na ye bese no ena obi nso ntimi nse no na ya amamani amane na course na wuni mu a obefiri se ade course nye ade papa na no madaro maburu nyeme de tudwani bibi bibi bone bia ya amamani amane na course na wonti ase nso a obusane a kyerem da mase bebre high ANTOA TV se de bia ka kyerem no da mase bebre